Moment to me. Come on, what you got? I'm a camera. I just look at you. Na mwana na yesa mpampa ye tu abusua panyin Kofi Owusu bo ahye frade so anase aye ne den abusua ya me yango inside na ne de ne enso ye beka achi ahwefo ne atiefo sesei ni se ena no nso ekọ ewo eye ehonom enti ya me yanko yi na yesa ne be ye den se ye behunu enti abusua ai eye abusuafo na gina honom no busuafo na gina honom no enti enye yize ye busua wa ha se ya yehwe se bi ebenya hompokoye bi se ye to ahye da na se ya ye den a ti so Friday asem ne de nananom abetena so no mutena so omatena so kama so yanti ye yanti ho yanti popo da bi yanti bibia tim se bibia koboko bibia kodin ama te se o mawie ama eye omo maka fefa omo ka se ye dey ekọ ama chese omo maka fefa omo ka se ye dey ekọ ti mama China ena eka se bibia yedi na asa o saka class wo nwinwi ena ye hwe de wi osimi nwinwi na ase asem na kwa ama wo mu ase ne ma afa ama wo mu ba wo se nananom atu mu funtu osim wo mu nkasa mo obi ankasa obi antentesuo obi amowa enti ampa nso se abusua panyin even abusua panyin kasa manfo kra na enim se oba be kasa na de ekọ so no ode amaye no abusua panyin kasa manfo no kra ma me kasa asem si anya abotre why asem si anya abotre abusia panyin kasa mafo no ama me kasa abusia panyin kasa mafo na ama me kasa enti ne ebisa na yese ne ekosi abusia yenim ene otimu se apopo ni ajojo kakra ye dey ewo mma ye ne nso be ye ne dey saa netie oba so subscribe like comment na share modofo bi nya bi nhwe tesi ade ye wie na wie ye wie ne yenim se etu share da ana ye nto anhye da asem ne saa netie se de etie nza netie abusia panyin ye tu no yade atum se ye tu no no so ade atum se ye tu na na amamre ne amane kwan so saa netie ana ene abusia panyin brefo amai omu betimi aka bibia wa abra abusia panyin brefo ani ho ana enti ni nyina no yenim de kosi ye abusiafo so mu nkasa abusian panifo so mu nkasa nananom se mu nkasa omu se yetu omu funti kasa de kasa pa omu nkasa bi enti samre die yenim de suicide board hono ekokoko hweye kokko etwe na se yere dededa ede ne kokoduru enti abusia yewie yese enema bi koso ewo menhia ahemfie enti eno nso yewie na yese yede yani akire mo honom nene abusia panyin Kofi Owusu bo ahen ko na abusia ekọ ise yetu na de so onye yabusua panyin biemu no wose da bi menti ase na minim se sesabi pa ewra pa akoso hene sabi odinachi ne hododo ne odinachi agya yewra dade so aba hene nti wose mtimi de bedan yewra dade so aba hene na ofra asem no woka na yie to yie ampa wa fra asem na ka amenne eno nenam so amenne yaba abehiem ewo dade so aba ahemfie nene anopa ne yeba ye no ena emrante wa amienu bi eba bebi sa me se eye ahasei ni dade so aba hene ahemfie na na megeni so you ampa esanse bia no so yem strengthfo na minim wo mu na sa not know you say omunso efri eye sa omunso efri enkanai nungwa wulo mo ho ena omudi nkrata ebre abusia panyin Kofi Owusu enne enti enne live anopa live na ye de bre mo no samo be hwa na wutimi hu se ye kan say nungwa mrante hene na ye nyina ye nim no no na owo ho nenne owom
ɔwɔ ene live ni nti na me bisa se na nungwa amrante hene ne de ha de enka obepɛ de wɔ ha sa not knowing se omo de nkrata yɛse se yɛte no sa na te a yɛse omo de krata e de bra busuapanyin san se mre bia busuapanyin yɛ press conference no ɔka me yɛte ase se onya nkrata bia mfamfiri nungwa ahemfie hɔ no nungwa wulo mo hɔ enti onya nkrata enti na omo nso pɛ kwan yɛ omo bɛfa so a omo de nkrata no bɛma no enti na kyɛ se omo te se enne abusuapanyin badade so aba ha sei no na ɛsɛ wɔ sɛ omo timi de nkrata no yɛ dɛ ɛde brɛ no enti enne yenya ne ntie sɛ ba omo ba ya enne nungwa amrante hene ɛna afei nungwa wulo mo ahemfofo ni bi soma ayɛ no ɛna omo soma wɔ mu ɛma omo de nkrata brɛ abusuapanyin na me bisa sɛ ya tete nso sɛ fiasas ne ga nso ka sɛ ɛyɛ nkran ahemfo nsɛm na yɛsɛ ekotulumba funu yɛntu no ɔma sɔɔte biribi aka biribi awie na ne ɔma sɔɔte biribi ade ne ɛde nti nenne ɔmo sa de nkrata abrɛ abusuapanyin na ɛsɛ no na fiasas ne ga boa anaasɛ no wɔ moa anaasɛ ɔma sɔɔte awie na wei nso yɛ foforo kɔsɛ ne ɔbaa yɛ na amrante ahene de enim no ɔbaa yɛ na yɛ kɔ ne hɔnom no na ɔka sɛ o ɛyɛ monkɔmachi na yɛnim sɛ biribi sei enka yɛ de camera ne kɔ akyi ma nipadua ne ba anim tie ne yie ne ba na nkia bɛka ne yie ankia bɛka ne sɛ de esitie pɛpɛpɛpɛ efini nkekaye bia ni ho enti atete sɛ ɛyɛ nungwa ulomo asɛve ɛyɛ abusuapanyin Kofi Owusu ahen Victor wa seven no enkrata se omra nada de lumba mu na e won kran asase so islegon ni fie honom no omra na afei omra emetum free ho enti se de etie bia no eno nso so ye de ya ewia sia ye behunu de kwa akosie ene be ko na wie ye no ye betete ni social media ne so jamre mrante ahene ye bete se mrante ahene because obaby ono so de otaye live nti ye bete se sei waba wa ye sei aha no nso yebete na afa ye hunu die kosie bia enti sam radio abusuapanyin Kofi Owusu ahen ye wie ene ye wie asem no ba se ye to ahyeda ye ntu nhyeda abusua ye ntimi nkansi so dua se ye to ahyeda ye ntu nhyeda se ye kan ye no esipi ye wie ye se abusuapanyin Kofi Owusu ahen onye abusuapanyin bi ana se abusuapanyin Kofi Owusu ahen oye abusuapanyin bi mu eno nso so ye ntimi emfa nkyere agye se ebre sem no ye kotietie mu yie na afa ni esefata se motie no ye de saa abramo pepe na bibia atoto yie enti ya wie nananom awie mama China mokọ se dem kan mama China baby daddy lumba nana baby ye de besom mo daddy lumba nana baby daddy lumba maame mu nua mo baby ene abusua na omukọ gina mu mama hene nana mama hene mo abusua na omukọ gina mu ma yetu abusua panyin Kofi Owusu ahen ade so no omunyina bai ena abusua no so omugina emu se Kofi Owusu ahen yentu na de so no omunso so enyina aba beta abusuapanyin Kofi Owusu ahen achi ena we mu so tai abusuapanyin berefo achi enti ene de na ense na fom omunyina aba pepepe kama enye fedi agro kwa enti na efe enti omawie eka asem na wie wanti sento kwesi anana matu omufo omunso atie na so pem se nkabo mo eye prayo ba akofiri ma ebu uyi kabo ma emu ena ansa na obi bete wasem no onipa kro me pai wutiri mu nte wasem gi se firi wano ba ena ano no nso katuma na ese ensem bia nkwa abonten bio aha nti sesi ano se wankasa obi anhunu wanu masem se wankasa obi anhunu wanu masem ensem bu ade bi wa abufo ne beba na abufo ne ba na obie wano abi asem e beba ne nya abufo ne ba na utimi ka hyede a na utimu se bibia akwa akodadi nsam redie abusua ye wie bibia ye be free eye dade so aba ahemfia ha ananum nyina ba ma ne ye fe kama fefefe sesi ade omusi social media no so ne yatena na ekoba ye metima ka say dadu lumba asem ntwa nyina ejina social media so entina nanum si brebra ma amane enso enye dai emma aha ne senti eno muma social media for say ye ma mewura ho na kina bi obi aka asem cause ye wotin legal wife ye wotin odobroni enti e ba so obi apese o kama ase asem na nanam kan obi apese ase favor ne de ebi nso anade na na eka ne ye nokre benam se meme wotim sei no na na eka na metuo bia me ba meka ne pompous meka ne kukuruja ama na favor me yie pam aha am na favor me yie enti abasa na enye
yɛnka ne sɛdeɛ ɛsitie no baabi nso a na asɛm no sɛdeɛ ɛsitie pɛpɛɛpɛ ɛna nana yɛ dɛ ɛkaayɛ no nti saa mmerɛ deɛ yɛwie yɛnya nhunu baabi a susuan de bɔde ho no akɔhyɛ sɛ asɛm no yɛbɛsɛ atu so anammɔ biom anaasɛ yɛntu so anammɔ biom sɛ bɛkɔ akɔsi sɛ nkokosi sɛ abusua yɛbɛtie mu no afei deɛ akyire bi yɛde aba abɛso mu adwenkyerɛ ahodoɔ no nyinaa ɛda obi ase yɛda mo ase mɛsrɛ sɛ onya subscribe ya no subscribe na wahyɛ video amɔdɔfoɔ bi anya bi ahwɛ fɛfɛɛfɛ kama abusua nana adwo ada mo ase sɛ wɔka yɛn ho hyɛ yɛ ɛdi akyire saa bɛduru pɛmpɛn so sei adomdom yɛ yɛbɛsɛ ahyia bi da lumba mu no ɛhin fa ne yɛsie no ɔmfa mmra adwuma no si problem biara ni hɔ yɛne obiara ni asɛm yɛasɛm yɛka nyina tietietie o nti ɔma asɛm na yɛ tententen ɔma asɛm na yɛ tententen nti wɔne ne nua baa bɛwu anaasɛ ne nua bɛma bɛwu na yɛhu baabi yɛsie ne nua bɛma na ɔhu no mu wode busa ho hwɛ adeɛ ayɛ bibia o nti nokorɛ na ɔman no yɛnka ɔman no yɛwɔ mu no yɛnka nokorɛ na sɛ adeɛ sɛ yɛde nokorɛ yɛ adwuma a nneɛma bi wɔ hɔ no ma ne kɔ asɛ nkɛkasa koraa pɛ nti yɛn ne yɛgu so ɛwɔ hanom sɛ me sɛ ebe kofi so bɛyɛ abusua panyini kwan kamatwi mu afra abusua nim obayi hu kamayi mu afra abusua nim sɛ me yana me de me bae me yɛmɛsa akɔ nti no saa na tie nti yɛbɛ pɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ ɛnɛ dai obi bɛsu na obi bɛsu ɛnɛ dai obi bɛsu obi bɛti ne suo obi bɛdi awerɛhoɔ media mu ogide kɛseɛ sɛ sɛdeɛ eniem sɛ na sino obi bɛsu no ɛkyerɛ sɛ abusua no ɛnya adeɛ sɛ ɔmɔkɔgye atom o bibia no ɔmahyehyɛ ɔbɛtumi asane adeɛ bia no ɔmakyekyerɛ obi bɛtumi asane ɛfisɛ sɛ abusua no bɔ tumi pɔ sɛ bibia no ɔmayɛ bibia yi o ane yɛnim asante amammerɛ ne amaneɛ yɛnim o ɔmoyɛ amammerɛ ne amaneɛ ne tu confuse nti saa ade na ɔmoyɛyɛ no ɔmo nsa amfa ne bɛsisu biem nipa obi ɔnyɛ obi tumi gyina bɔnten ɛdede ɛto abusua ho ɛka nsɛmfu bi de kɔ abusua ho na saa nipa ɛbɛtena ɛbɛyɛ abusua panyin biem sɛde bia meka sɛ me wɔfa anaasɛ bia mabusua panyin a yɛ nyinaa yɛhyɛ n'ase no wɔyɛ mistake a memɛtea no ɛsɛ bia mabusua panyin bisa meyɛ ɔfa ase abusua bɛwɔ biribi ɔtumi frɛ me ɔfrɛ me kapo sɛni yɛkɔyɛ o na wodwene wo sɛi yɛmfa no to sɛi me akora no ɛmpanifo di m'anim no ɛso ɔde me buo ɛsɛ fata yɛ dɛ ɛma me mame mbisa wo ɛna abusua panyin foforɔ no ɔbae abusuafo no nyinaa baba me bae m'anigya ɛnya nhye no so nti menka ho asɛm nti wodeɛ yɛda sɛ ɛna ɛdɛn a so a na yɛhyɛ sɛ ɔyɛ busuani nti ɔba a ɛnyɛ ɔwa wate ase nti no yɛyɛ deɛ sɛ ne fata meka asɛm a mempɛ deɛ ɛntoro m'anigya sɛ yɛnhye no ho ba me baa me ne mama China ɛna gyina hɔ a yɛdi nkɔmmɔ ɛna yɛyɛ apart from that no ɔno ankasa deɛ menhyɛ dɛ mfa m'anigya sɛ ɛnhye no nti deɛ ɛka nyinaa ne sɛ nyame yɛ adom a ɛnɛ dai kofi su ɔkɔ akɔda din mepacho na nka me expect sɛ bi anka ma me akɔsi abrempoma bɛba na oni Ghana ɔkɔ ana ɛhu hia sɛ ɔbɛba ɛsiane sɛ abusua no na aba no abusua no aba nti sɛ abusua no aba deɛ a de na ɛhia sɛ mama akɔsi abrempoma nsa mmra ne ade ɛnyɛ ne bebrebe ɛsiane sɛ abusua no yɛ ɔma yi bi awi nti ɔmo pɛ koraa na ɔmo mfa kaa bus bɛyɛ sɛ 20 na ɔmo mfa mesi anom deɛ sɛ fata no yɛdi kan yɛ awi ɛna ma menkyɛw adeɛ baako ne sɛ saa ɔmo sɔre a saa santa so ɔnom na ɔmo sɔre na ɔmo yɛ meeting hɔ na ɔmo yɛ nneɛma nsɛm fata ɔno yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ɔmo sɛ saa nneɛma na ɔmo yɛ no anaasɛ ade na ɔmo yɛ no ɛhɔ nyɛ abusua fie sɛ ɔmo wɔ biribi a paako so kurom da hɔ ɛhɔ yɛ ɔmo fie ɛhɔ na ɔmo firi ɛhɔ na ɔmo ase firi nti ɔmo yɛ biribi a hɔ na ɛnyɛ kama obiara ne obi ni asɛm sɛdeɛ ɛno abusua panyin kan sɛ ɛnyɛ social media ɛna yɛdi abusua panyin no yɛni abusua panyin wɔ social media yɛdi no wɔ fie wate aseɛ abusua panyin di asɛmpa a sese no yɛyi na aba na adwene mu dɔ ɔkasa otum sɛ yes yɛsɛ mehwɛ no masua no sɛdeɛ Paul hɔ yɛ susua no saa pɛpɛ na me nso mehwɛ abusua panyin di asɛmpa asua no nti yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ obiara sɛ obi a ɔtae ɛyɛ yɛ maame akɔsɔ sɛ wɔ akyi yɛ maame akɔsɔ abrempɔma ɔfa yɛ apoku yɛ maame akɔsɔ abrempɔma te sɛ abusua nkae no nyinaa sɛ obiara nka n'akoma nto ne yam obiara da a ɔnda ɛsiane sɛ deɛ yɛntinta so ngu fam ɛnsa mfa yɛka kyerɛ ma ɛnsa mfa ɛyɛ akyiwadeɛ kɛseɛ paa wofa ɛnyɛ yi nti ɛnyɛ adeɛ sɛ biribiara bɛsesa biribiara ne wɔbɛsesa ne wɔkasa na question wɔ aba me tirim ɛfa mela
As a best 3 days near who say Melanso ejinamwa also promoting of a legacy no. Who is say who say and be asha say momo chenesrani abasa and some as or more cano. I hear something which is there. Who is saying said the Mela starting. On say mamika say obi a obeka Mela wasem boni bia no. Sebi say we Jimmy for we ni nyansa won na nwene me oh there be me say like ade bi ho no ma Bible class de kwase se no fama no nti to de bi a ade bi ho ka be so na ye no boni akule ne papa ko ti me ka say stop it no aka che no what you say nti na nti say like ye no ya say ni ma ba de me pese me kire ni say de me pese me kire kese pa ni say me ya metia no me nya dalu ma busu ani o me nya ne wofa me nya ne papa me nya ne bibia Kasa mo so wo abusu ese me de mo bodo busu ano ba what you say bye me say bia wo ye what you say de me da bit my minti me okay ba me mitimi fa dalu manyom na me gina bonte na mato me bono me dem bedwom be bia me jebia na me bodalu manyom na obi ono no ne wo fa nimpon ne wo fa odi na ade ne wo to ne wo fa nyoma na wo gina bonte na wo kasa na wo kanu like wadwum do na so wunyini ya ade wo beka enu tem use ade no ne wo fa yesi akamam yedi ofade what you say eti no ntina se mo ofade ade a na so oni wono ma me metime me di emane yi esan se me wo fa no enti dalu manyom no me la betime je be bia to obi na obetime ni bibi na mutima abontensofo ebo sa anyom no na obi a no wo fa abonyom aye ade esi ato na nye enkrofo bi na sabisa adwembonu o mutirim ene se omotete eye enkra no mo wo fa ntem a anka bela se nka bebi anka dalu mabeko bia no wona se kura dalu mansuo osonu mu dadi yenko na nko on dadi ko dadi cheche ne se da chini hono ma se na abeye de ma be kasa nse dalu mama no omu akwantuom omu ntwa da bi nka se bia oh me ba beto me beto papa enyuma no so ne ade o me yesa ade ni na adwim but ofasefo no wa ha ana se obi wo no mkura odomi onima ne ye ka no omu sususa tambe no oba beyini abeyesa ne ma no enti ofasefo no mo ha no ene betima yesa ade no ena me la tu nwesi wo se ne wo fa okode nenso no nechi no papa ne de ne honhom na be wura ni mu enti se wa sha se wo yin sanchene adi no enti se jamila na se ye de ne kwa ye adwuma de dalu ba ye no oba beto aso okay oba beto aso mi hu onimu o kasa ne nante de me ne kasa me chale adwuma ne de bibia kama yesa oto aso na yensu edi sunsun beta wachi ama bibia timi ay kama enti mankofo ne momon kasa social media ay trend ne ade na omo de omo ye enti momon kasa na omo nya de yeso omo ye bia by yesi awuzani kasa dandulu wa oni watem dani duru wa ana obehunu se yes yani abre pa sabe pepe enti okay enche ebia busua no omo beka bibia wie amamwa pie yes o last word die na afenso busua no epia na yehu die ebekwa akosi yenyanko yenyanwie ye yekonom nsu yes die meka nyina ne se se de ye nyina ya behie mu hanum ye ayemfo na frɛ abusua ne se omomra na omono monyunsem no sebi se megiri se yempie no na bibia kotodin ye team league afo ma motaye ma me akoso ase wachi ma me akoso bempoma achi ene obi o pɛ ne kre ama dalu mabusua ne bia no omo besere na omo ntimi suda se de abusua na kana enti obi anka na koma ntuni na obi ana din pressure bia nim media no so do makasa pi bayaba woni ye be chese kofi atuna na anase entu no se de eye otwire ko beka aye ese abusua pani adi abro ofre ne kwa na wonfa wase me kwa ha me meeting ye sei Ebenezer so saa enti de chese wankasa fashe wadwumi se bibie ni ho na se wohini bi enso na adwumi se obe kata hye na wahwe na onfa ne kwantu bia ne kweda na obe bibia ye de bebi ye tini mensia de ekwanwa wati ase me na nanso ye wohini so de problem bia ni ho ekwan be fa so a ebetime du akomso ani mu de problem bia ni ho no ekwan bia so esanse me na ye wohini enti kwan bia so ono so oya abrempon what you say enti no ekwan bia so no aye befa so a yensu yenisuo
ɛbɛtɔ ɔpem so anim no ɛbɛduru na obiara no ɔpem so ɔwɔ asantema mu ɔntu kwan bi mu Monday no obiara hu deɛ kɔɔyɛ sɛ na amanfo no nam awran yɛkɔ ne nam awran bi yɛnyi anim yɛhu deɛ amanfo ahemfo bi no ɔmanim agyimi obiara sɛm da 20 years 15 years 10 years nti ɛnɛ ahemfo bebrebe ɛna aka sɛ kapo biribi a yɛkɔ no yɛne di akyiri nti dɛ monka makoma ntom yam